Absent for your better trade yampon yanko ase wama na oche asanya aba betu yembion kote munara yenu esia nsem potuchi a ewo Yohane ehoma enimo yenu ya disua no makoma mensa ene na oche mu no yefese no hwe ne etoso enan no so hwe atifia sam na ose nkrofo a wodi Kristo Messiah no ho adanse ye basisia na wayare kwata wakoda subran mo for 38 years Yesu Kristo esane yare omo pay bibia mu ntino omo ne kwata the whole night ni na pass the whole day. A very respectable nobleman on also the testimony ya omu Yesu kro obu ne nimtia wona dwen mu no Yesu hu no no o man so he was glorified even in his death. Yes, who was saying ya so na John referred to that Oman this year adofo no mo busiafo mo amohwe ne mo amutie nyinara ye bema mo akwa basronko kwan so na afi ye de nchi asronko so efi ye ngaje nkopa Yesu nchen ebre munyara ye beda mo ase sonko kwan so sese biara nso mo de mo afidie edit to London Ghana memenda kwanjo for Sabbath school and afi chose mo mpense mu se na medi kan eka ye no na ahwe mu no ye pese ye hwe adusua etoso enan ose nkrofo a wodi Kristo Messiah no ho adanse mienkutie nwum free church kwafo homra sisia na emfa adusua no mpense mu no ento amoso. We got to
church kwafo ase enwuma omudi abedi edition animo amaye ene na ye ni behwe yen afidie no ansa na meba beyi wo mo ba beboa me decide pense mu ede abrem no ma memfa ase da pesi emfama 3BN Ghana TV kwasem se sa TV adwumakoyi efa sa adwumadie yi ede ko wiase afana anyinara enam se ya nkrankra adwumadie na afi wonye mfa mpemfa so nti ankran to bo ankakra na omoje na afi omode amiami omo fidie mu na ma adwuma na atime atre kwasem ne se wutie yen na se wo mo bia ode bebo 3BN Ghana TV esrew one number eba begu yemfoni na nifa na frɛ obi ba gye so kakra bia no fa boa sa adwumakoyi na onyankopɔn ebishraw sana Hope TV Ghana so omonso so ede ko wiase afana nyinara ɛno so sara wonye mfamfa so nti ankrankra na so sa adwumakoyi asene na eboa na afei omtimi ma asampa na etre ko wiase afana nyinara wonso one number eba begu yemfoni na nifa na frɛ obi ba gye so kakra biara no fa boa Sadmakoyi na nam ya saa yeso na nyankopon so ahirɛw na me sa kanfo ama o sɛ YouTube nso na wo hwɛ yɛn so a na wonya subscribe to your channel na wo hwɛ ase wa bo subscription button bi wo ho no fa onsa mia so na afi sa fa onsa mia adoma no so na kyerɛ sɛ yesa video ya wonso wonsa beka bi wonsa kabia na wonso wa wo so de akoma wunia ma memfa manimfa nche video mu ase na afi minda wo momba beboa me disadition yi ade abrem no ade emfa nkyerɛ mu me de mo somfo Bismarck mensa ende ye ho adom me wo Elder Hansen Asamoah eka me ho e wa se Elder Hansen ye mo akwa great Elder Hansen se eto nsafro watimi aba me ko manimu a unu apeni Samuel ababion so na eti ono openi sawen ye mo akwa ba me da se na so eto nsafro aba na afi me ko manimu a Elder Dr. Alice Collins Alpha so na eto no Elder ye mo akwa ba that's say and then so watimi abeka yensa wa na afi me kwa Elder Kwabna Chere na eti eto no obeni chere ye mo akwa ba Elder asese mu nyina yeto nsafra mo watimi edi odo abo odom se emfa adusia kunini se emfa mbre adusia fo yo se ya wie ni sa de na ahobrase mu ba bia wo hwe yim biara no katoni na me ma sami emumpaye emaye amchado fo me mumpaye eni aja wosro adina asutumfo yeda wase so de yahia mu bio ebraso se ye ba bibie wasem ne ani adofo nyina ache esro se dinkai eti ye ho na fi nyina fom so che eme wasem nimdie na bra ye kire no so ya ye ho ne ensem fata ma ye munti ase ne nyina ntimi fa mo bra MVP wa hini wadun amen great additional ayede yeshe enwoma nase no John ede yeshe enwoma na chi shase ede free adekronti a wotro sa enwoma no wotro enwoma ni wie na ode sa reason no de tato je hu se John share that say or select miracles ahodo a Yesu Kristo de aye na adi adansi die de ama amanfo ene ye nyina se Yesu Kristo one Messiah no afi de aba share book na se na afi say wura story na nkasa mu last week ya hu babia John de en ehase ne nsama okafa Yesu Kristo a edadi echese Yesu Kristo no eyo nyankopon ene ye ne hu nipa ene obetena yemu a echese se de hu ede to Yesu Kristo so a yebetimi anya dankwa na hotwi mu nso no wode ye hwe bibi foforo se wo mo a wo mudi adanse ede adanse efa Yesu Kristo Messiah no ho ye ba behwe adanse di a ahodo a ekoso ewase no kwasam se Yesu Kristo John na anya dikama ya hu enyema bibre a epointi en echese Yesu Kristo no kwasam se nsema wo kan se no kra mesemo se wa obegimadie no mema oda nkwa na no kra ebi ne sei ye hu se Yesu Kristo ba yi ensu krampo watimi adane no ensa obia na nifra ye de wo no Yesu Kristo sane yare obia na wayare kwata wakoda subran ho for 38 years Yesu Kristo esane yare nobleman ya na ne ba yare ya obehu Yesu Kristo de nanum kasa esane ba yi yare in fact Yesu Kristo anya yensanchani bebra a verify confirm say okase ono ne enkwano na ye de ho to no so ebenya dankwa na nokre John at Frey nyina say hiafo say sikafo adefo ne wona mpepahwe kwafo say yembedi adanse
ne yehu afasa owura yi mu no echese one Messiah no kwasem se na ye ba behwe John na kwasa no so testimony a owo edema Yesu Kristo na dance die a ono so ma Yesu Kristo na afenso ya hwe nkrofo bi nso te se Nathaniel no monso no omo nso adanse die a omo nso no ombehu Yesu Kristo no omo nso omo ma Yesu Kristo na abusiafo na atwi mu maboafo ye ba behwe na afi yetimi anya emu adisua enti se na de bia meka ne fa atworosem no ye kan na nso akan se na ebe ya ina ya dwene ebe ye baako yanhwe yenka abosem no John chapter 3 verse 3 yenhwe asema ewo ehon mo yenka abosem no John 3 verse 3 adafunu pamchemu mientie onyame asem Yohane nwumane 3 miensa ntichemu aye miensa no ase Yesu buase no se me kama kyerem no kure mpara se wanwo obi foforo a ontumi hunu onyankopon ahenie no amen. I think say ye komu no sadisua we nkabosem we bebam na fe ya emre na ya kasa ho yan hyase na yan hwe the testimony of John the Baptist. John the Baptist dance dia odi ye yan kinkan bibi kakra ewo John chapter 1 verse 19 to 23 no yan hwe nsema ewo hono. John chapter 1 verse 19 to 23 yeah. Yeni Yohane adansiye a ebre yeni Yohane adansiye ebre a Yudafo soma asofo ni Lewifo free Jerusalem se okobisa no se woye hwan no na opa mu kan na wansane na opa mu kan se enyemeni Kristo no na obisa no se enye na woni hwan woni area na ose enye mini no woni odifo no obuase no se dabi ena ose no se hwan ne wo na yenya bi nkobua won a osoma no okan ho asem be verse 23 no meni ene a etiamu esre no so montine awurade kwan sede odifo Isaiah kan ye no amen. Good anti mamen fan shas free dog so sign John a train ministry ase. Yeah, many Bismarck. Twaso free baby you last week no. Last week edition it was wonderful. A tray say yes Christo no yasem no ono ana bo bibia na drum rebi obetena yemu. Na additional traces all started came from last week. All started came from John chapter 1 from verse 15 no kwa. Yeah. John ektre yes Christo ne bobia say oyo nyame prekope no say nipa yesu ogina monim at that time no. He's not just an ordinary human being but a full divine no. E hwa no was started ka nsem efa yesu hu odi adanse efa yesu hu. And something exciting was happening ewo Judah ho. If we say na omoshen kwa soma se and a prophecy be bre wo ho say e bedrum rebi ogifo bi beba bejemo. And it was like there was joy, good news in the air. Say probably the way our branch here by you see a branch here be wild honey no dew on the nam now what can some idea any jebano. It looks like your salvation na drew ho. Ne ho and almost soma a software and name Levi for call John ho say monko bisa John say so in some walk kan yate or trend no or no ne savior na ye hwe na na ti on bisa no na John say there be enyam nam ye savior no o kase bi a edimachi eba na ne mpabo mpokura na me nsem fata say me yi ne mpaboa na me de me prepare we no keke me prepare ase ohene ba asante hene ba na binumo bo abendi nanim president ba na motorcyclist for the moto edi nanim me de me prepare nanim keke o amana ba there was something bigger happening behind me. That's right. Na omo toto na no bebre say woni Elijah no say there be we a prophet ni bia na say there be me prepare we no odofo awutie me onyame asem so say onyankopon say Yesu Kristo ne maye toso me no ba
or the Jumadia be Ashayansa, Yakwan Hefon, a kind of free angels message. I will say, Yam prepare nipa. Yam Maquino, Yamin fire so, and Fana Samon Korea Siafanina, prepare nipa in a radem emra. Say, John, H. say, Nensa Motre, Edishemu say, yes, Christo no eyo nyame ampa no babe prepare kwan no mai edru me ne onso so say John onyankopon nam John woman so say onyame sam a wate no mo ho kwan na onyankopon adwuma opesa oye edi siesie onyankopon ma na o kire mo say Yesu na oba mre bi atwam no o say ba bi emu by this time no crowd there a mega crossing first oba here that's right yan fe nyina ho nhye sa dwumadie no yan siesie kwan e ma Yesu Kristo. Yo, amen. Abusia for Yeguswara ye hwe adansidi ahodo ani chitripa John the Baptist adansidi a odifa Yesu Kristo ho wadi kan atre en se on de obebo kwan ma Yesu Kristo se na dog church mu kama ade ama ye nto aso o ye declaration bi am se Hansen kasa no kakra eba mu ye hwe John 1:29-37 no ye hwe onyankopon adwama no ye nhwe se ne oka ne nsem ho no John 1:29-37 ade achi no Yohane hunu Yesu se oba ne nchen na osi hwe nyankopon agwama a oyi wiase bone kroni ni oyi ni de meka wo ne ho se obarima bi bedi machi reba di machi reba wasane me ho refri se odi manim kan na me de anka minim no na se obeyi no akire Israel nti na se obeyi no akire Israel nti na meba me bebo asu nsumu na Yohane di adanse se mihunu honhom no se ofri soro resane se abuburo na obetena ne so na me de anka minim no na de osoma me se me mebon asu nsuo no mu no ono na ose me se de obehunu se honhom no resane abetena ne so no ono ne de obo asu honhom konkrum na mahunu na madi adanse se oyini nyankopon ba no 35 no ade achin biu no na Yohane ne nasuafo mu baanu gina ho na ohunu Yesu na onenam ho na okan se hwe nyankopon aguama no nie 37 ne twato no na asuafo baanu no ti se oka sa no obedi Yesu achi amen. Good. Yes, openitre mame ko so na me hwe sa asemfoni a John twa kire yen wo hase no na den na opese yehu efa Yesu Kristo ho Jufo no nyame ade o de ma wo ne se so bi ye bone a mo fa gwama empata bone tino mo atonement day daily sacrifices and some say atonement day entimra John make this statement no na kese o mo twa wo hie nyina ti mu se eye no kure se de wo ba no one ne Messiah no fi se John say we nu nyankopon gwama oyi bone ye dey that text na kai no twice back John one kai o say look the Son of God, the lamp of God that takes away the sins of the world. And emra no nesuafo bi no so gina ho no 35 wo no o so hu say Yesu Kristo etwam e wa no say make that statement ni bi wo say hwe we ni nyame agwama o ye dey wo yi bone ifiri ho a wo ma bakosem no agwama moja e na pepa bone na it's interesting say from the onset of John's writings no na all pointed to the last days Yesu Kristo ye bobo na senua say addition Yesuano na no na ewie so say he was glorified even in his death. Yes. Was senua no so no. Now John referred to that from the initial stages of crown. No be an ho kra say Yesu Kristo ye be dey ye bobo na senua. Yeah. Then so John edikai a pinpoint atrom say we no nyame ogba ma oyi bone ye dey efiri ho. O say saa de we no eye statement here esi enye gide wo mu pa. Yeah. Si enye gide wo enti no wo hwe
Yes Christ okoye na chino ko Marko 10:45 wa say son of man came to give his life as a ransom for us all. And was say why we were sinners so oko Romans 5:6 ya. Was say mre da so ya de bon yefo no. Yes Christ de mo jan be dey e be je and Peter so eka was say obewu odua no so man. Petro ni yes Christ nante ye no. Afi ono so reaffirm the John the Baptist here dey eka ye no. Say ye no kredu wu asenu ano so no. Woni agye nkwa no. Enti the lamp of God no John kan ye no. Satana John no nyamba osukura o. No nyamba osu no. But o kan e ma wo mu hu say ye boni nyina betimi yakwa. This will be near the ebony paper. Do no wonder say will refer as what? Lamb. Okay. This all called aid in true mukrana. Emre nipa ye boni no. E debe ni nyamende e pata ye boni. E moja the lamb. And this lamb no ye kun wo no. If Adam ni if boni no bra wo de wo ni moja e ba for ye no de na tare share wo no. The same lamb that was referring to Jesus Christ. Yeah. No baby. Yo, me das. This my mommy can't send back when John the Baptist. You bet me a CNBB. You see, John the Baptist, yes, I also know Hong Kong. Or by any part, 80, no. Or those leadership no more penny or cannot because of Bomochi. But Obenya is for now for him to bring himself down to point to Jesus, no. Say, ono na suafu edi na chi aye hoahoa no ye ne rabbi yewura omudidi ne nanse no to point to Jesus ma ono na suafu etikodi Yesu achi without him being bothered no BBS Yesua. Yeah. If you say most often than not, you know, say ye mu bia me ameti he ya anka I would be thinking about dear ben na me ya metimi protect kakra na ni monyam kakra na menya no say wo Yesu wo say wo ba dia me so me wo mesuafo it wo kofa wo suafo na koye wo de so menya me de me ni me lemu because nyame ma me yi na wa ma mesuafo. But John understood his purpose. Okay. No need a problem no sometimes. You were sorry ahodo mu you were abusua mu you were enwuma mu most often than not no ye tese nipa ekoma yen e ma so no mu che. But you need the courage to tell them, say, it is not for me. And family din But many people we enjoy that, you know. You don't know. You both oh where you are there, where you are now you didn't chine you come out na safuno any nipa busuamu chene we niaje because you obey say when wow. John did not do that. If he said not in the call and nasi. That's right. Yeah, so you yemre asemo dog kan wansem no. See you bet me aye ni ye pa dia ye nyi ye hu free picture no na ye nyi Yesu nkyere say he is the coming king. Yen de ye bebo kwan enti say ye nam ye so pa ni monyam bi wom e wa adwuma na ye ni mu a na e kyere say yagi Yesu ani monyam na afa. Enti we learn a lot from John say otimi ye so selfless na na suafo no so omo so hunu truth no omo anka say aha na ye wonti ni ye ka ho. They moved according to the truth. Great. Me da say yanto aso na fe menhwe na suafo no mienu no a omhu Yesu Kristo no ni omo ye no started from 35 no boss so kakra kopem 39 no yenhwe John na suafo mienu no John 1:35 to 39 no ade achi biu na Yohane ne na suafo mu baanu gina ho na ohunu Yesu a onenam ho no okan se hwe Nyankopon agwa amanu nie na asuafo baanu tie se o kasa na odi Yesu achi na Yesu dane ne ho na ohunu won se odi na chiri no obisa won se mo hwehwe de na wosi no se Rabbi ne asechire ne se chirechirefo eni ehin na wo tie 39 ne twato no wosi won se Mumra mehwe enti wokoi na okohunu faako a wotie na wotena ne nchen eda no na ebeye se anwumre no nan amen sami wa na kan edien na yi hunu wa sei no John na suafo mienu omoko Yesu Kristo nchen menya Bismarck medas sade adusua no follow no si yehwe akenkan sem na John egusu a woye na djuma na asuafo no yenkan se Bible no ha no
o read a kai Bible commentaries ni bia e kire se Andrew ene John ana omo e follow ye na yɛhwɛ sɛ John the Baptist ɛyɛ n'adwuma na sɛdeɛ da Hansen kae no nka biribi sei no ɔno a na ɛbɛgye animuonyam no nyinaa ama no ho nanso ɔpɛ sɛ ɔdi adanseɛ fa nea ɔbɛba ɔyɛ kɛseɛ no nti ɔduru hɔ a na ɔpɔnte no kyerɛ ɔmo sɛ o nnipa no a yɛka no ho asɛm no ni o na ɛyɛ dɛ koraa na ɔmo nso agye di because John the Baptist no ɛka bibiara ɛfa no ho biara ɛyɛ nokorɛ biara from Old Testament a ɔrefer wɔn nyinaa nti wɔn nso hu na wɔn sɛ nea John the Baptist ɛka no yɛ nokorɛ no deɛ ɔpɔnte na straight away nti teachings ɛne preaching a na John the Baptist ɛde ɛma asuafoɔ no ne adɔfoɔ ɛhɔ nyinaa no na ɛma asuafoɔ no mmienu nso hu yia no wɔn etu edi n'akyi na wɔn yɛhwɛ anigye sɛm no sɛ wɔn etu edi n'akyi no ɔsɛ wɔn ɛpɛ biribi ɛho ne ti no. Omene ne kotena the whole night ni nyina mfa the whole day. Yeah. And na wo pe bibia and na wo follow up. Yeah. Imagine say senko mu am follow up and kan yo mpese mu tie bia no. Enko mu nya. Yeah. Nyame asem ba ye nchen a se na esi age no efa. Ebi wo ha ba bia free ba ye nti no oh we kura de o ka say you kan bi nzo ye sei. We kura de sei. But enam say John the Baptist wanye ni munyama ama no ho na ne ya wo kan bia na Andrew ni John so nipa na waka ho asem no ahuni nti no omote ya no ana omo follow ye adafo ye koma me no mienu se ye pe Yesu pa na di nachi a na twrosem no na ebi hu afri mu ni yesua no ho asem so a ye tie a se na yesi e follow no ye de asem no ye adwuma ye hwehwe se ye be ma ye kon ado asem no ne ya pe akira kwai ahwehwe mo bibia wani agye hu bia no follow up se ube tuaso ehun mo na wate ase but se ya adwen se yate ni yete na ni yete haya na metena da bia mekwaba nti ni amnima na amnim na mensua ade foforo na mempese medi Yesu achi ehun ni a mehwehwe a wanhwe ya betena asesa na yete yedadem na yenko yenim stagnant. Great. Amen. Me da se pa se maye na sa akani maji ya bre so a nkantoko ebesi beni a wo na beje achi enkrofo ye ni yodio na nipa foforo aba na ne disciples pa watimi amomo kwan se mo nkona mo ne no nkonya nka enye wo fi ha kra nka me nya hwese be yi nka enye ye kra nka enye ye o se esuafo no kodi ne tia na ana do no today ne chi o yes ye ko ba bi kra na ha wo mu kra nkokra yesi abre enso anadwo no because na wo mu pe bibie hu ne ti eno nse pe bibie hu na we will say the scriptures Christ no ni ha say but let us they went to him for a night and they spent their entire life with him. Great. Yentu aso yenhwe Philip ni Nathaniel nso omonso Philip ni Nathaniel nso omonso sene omonso o message a omonso a review about Judea no mo Yesu Kristo mu dada. Yenhwe John chapter 1:43 to 46 no. John chapter 1:43 to 46. Ase ade achi no Yesu pese ofri hoko Galili na ohunu Filipo na Yesu se no se di machi nso Filipo free Bethsaida Andrea ni Petro krumu Filipo hunu Nathaniel na ose no se die Mose wo mra no mu ni die Mose wo mra no mu no ni adifo no kyereye no ho asem no yahunu Yesu Joseph a wo free Nazareth no na Nathaniel se no se berbi pabi betumi afri Nazareth ada Filipo no se bra behwe amen. Great. Yemche Hans Philip ni Nathaniel send his Christus convinces uncle for you. Me da say say asem no and the progression no and here no. O can say me say nke he yanke be den pa. But at the point Andrew and John a free John echi na wo mko Yesu ho no there is a statement amama ye wremfi Yesu no anum ene say bra behwe mommra yekobisa ne say wote he ana Yesu wanka say oh wan start am fa na no describe ti we mfa eno ntu yetimu say the simplest argument in our testimony
is to inviting people to see. Yes, sir. Ti Yesu no ankasa no nim se nkomi timi describe oh mete efie we na wo na chiri ho baby amango no si no oduru ho kra ye de aponchi bi amantam ho obetimi ma description no ma bi kra ton konkonte ho but instead say Yesu be ye no nyina no se mommra mehwe enti omo nso edi na chi ekohwe na omo no netina ho a day or two etie no ana o ka kire Philip say bra bedi machi ana Philip nso whether he was part of the Ecclesiastes or not, no, or no sudinachi. But Philip on so anya pensabin kuminyanti, na damfo, pa, ede Nathaniel. Yes. Ti ono so ko ya no say, hey, ehunu agenkwa no. Nia adifo no ni Mose atwere no ho asem ato wodada na yahwe kwanya hwa no. Yehuno. That's right. Enti Nathaniel in his own prejudice no. Yes. O person ko what is ofri Jerusalem ahemfie no efa ben. Asondan no area ben na yewo no. That's right. Oye Aaron. Oye Aaron asefo no ne nana no emu ben ya. Na ohene ben ase David ase nkonwa no anase Solomon nana ben no. Ti na wadi ka conceive aye preconceived mind. Ti ono na dwen mu no ne wo bisa no. Na no ansi se obebisa se wo misa. Philip say near ofri Nazareth no. Oh, jawase. Bibi there. Na wo asebe na okay. Bibi papa ben na betimi afri Nazareth aba. And first of all, we're blocking again because of position, creed, nationality, ethnicity, and baby awufiri. See, obonsam kwan of us so a block again ni bi no. And nti onya Yesu ho adwenchiaye number 1. Number 2 ni say senka Philip nso bet start argument. Oh dabi hwe Nazareth e wom say enye de nanso no Nazareth no bibi papa betimi afa no ompe any theological argument why dey free her ono nso say bra behwe ti wo bra behwe no miensa nie Jesus aka kire John any Andrew say mo behwe omo behwe they were satisfied or ka kire Philip say bedi machi in other words no bra behwe na wa make judgment for yourself. Philip oji tumu obehwe. Philip also by extension no ka kire Nathaniel say bra behwe. Me no nya argument. Me no ni any theological argument bia na asofo no ntade ne neti say na ntomadan musum no na homeda ne hwan no, it's not about argument. Come and see what I have seen. Ono so di na chi baaye no oduru hwa na Yesu nti the contrast that one say odi kan a picture Yesu in the wrong sense. Na ono hwan ba no carpenter niwe ba Nazareth dey be papa ben. But Yesu hu Nathaniel no or say indeed you are a true Israelite indeed with you there is no deceit. That's right. Israel ni amapa na da bia ni mu ni. Yes. Eti se ono hu no Yesu obu na nimtia onhu Yesu kro obu na nimtia wo na dwen mu no. Yesu hu no o ma ne so. Yes. He is talking about the good things about him. Jesus overlooked na Yesu ni mu. Eti obo ni din say Nathaniel na we dey hu say be Israel ni o say answer na otibia na se ho answer na Philip kore be frɛ no na mahu. That's right. Ellen White say no otibia na se no o ye den bia na se Ellen White say desire of ages o say ne otiasia na Nathaniel o ye nyina say obompa ye Awurade ma me hu sa Messiah yi ni yaka na ho asem aka kan ma me hu the true Messiah. Eti ne mpa ebo na Yesu Kristo no wo yi ano na nso obo mpa ye nyina no wa adwenchia ye fa Yesu ni Nazareth for ho enso Yesu de he look beyond ne bone no. Okay. Zenka Yesu ana ohunu akoma mu no ohunu nipa adwen no ko beka say otiwo na sembe na wo keka no. Philip ba na sembe na aka fa me no ka menie kan kire me se me aka sa na meka. That's right. Yesu de wan hwe no. Yes. Adisia you betimi asua kakra o han say first of all the most potent argument we can have is come and see. There are many people, especially at Seventh-day Adventist Church. Obi a won my SDA da bia na gbe o SDA hu ye do's and don'ts. Mo na mo nye we no. Yes. Mo na mo nwi we no. Mo na mo nka we no. Mo na mo nhye we no. Do's, don'ts. Normal I say o mo hu ye say restrictive law yibisa. But ofre nipa no say o de behwe. Me nafofo bebre wo ho a they didn't know how the church even operated. Say oba SDA na me nim say na ti o. Na me feel say you say ni bra behwe. How many times have you called them to come and see? But untimi from ma because suban no a oni omode te ho no
enye bra behwe suban. That's right. If you say you can't call somebody to come and see near wo mu no. That's right. Or the boni ayo bibi untimi fa nche no so se o mehwe den. That's right. Wone ne na ebo kro no nkonkonsa koba ye nyina ba besi wo so. Wo so se o mehwe. Ensa no wone ne na kokua mo ho na mo anom. That's right. Wo so se o mehwe. Enti ebetimi aka se bra behwe nso a na che se Kristo na ye hunu no wasesa ya brabo. And number 2 ne say we don't look down upon anybody by where baby aye wo no ni nimde ni sika ana say baby ofiri ana ni dwumadie. No, it is about Christ edono. All right. Yemfre say nipa no no me hunu Christ ni bi because near Philip ye ni Natalia ye no say Yesu ka say o hweso e dia ye ya kontimi medi Yesu achi and so Yesu hwe the right way woni Israel ni amapa deceit bi ani wo mu ohunu say hey we there the confession of Christ and no mama fentwa to because you heard the theme of confession say Christ ye Messiah nyesa Natalia asemo kan ye say afei na mahunu say woni Messiah no Kristo no a yaka wo ho asem no onyame ba no Nathaniel na no nim ne da through seeing Christ kakra no Jesus se kakra ya meka ye nti ena waje adi sei and the udimachi a ubehunu senchire ni bebre. This is what we need to do. That's right. Yemfre nipa no mubehunu ne Yesu ayama yen no na Yesu beyi ne ho adi tronko akire wo. Great. Yembre no ya branch yenhwe the final one na fe yemfan sorry yenhwe Nicodemus nso yenka kakra yenim Nicodemus story na bebre. Ba yenka 3 John chapter 3 verse 1 no embe pie be 7 hono. It's all the way to 21 but yenka kakra bi na fe yenhwe ni bitimi asua free or no so testimony. John chapter 3 verse 1 to 7. Na obi a ofri Farisifo no mu wo ho ni din de Nicodemus a wo ye Yudafo pani bi. Ono na oba Yesu nchen anajo. Na obese no se Rabbi yenim se wo free Nyankopon nchen na aba se okyerɛkyerɛfo na obi ntumi nye nsankyerɛne a wo ye gise Onyankopon ka ne ho. Yesu buase no se Mereka kyerɛ wo no kura mu para se wa wu obi foforo a ontumi nhunu Nyankopon ahenni no. Nicodemus se no se ebɛyɛ dɛn na obi a wanyini no obetumi awo no obetumi akɔ ne na yam bio na wawo no ana. Yesu buase no se meka ma kyerɛ wo no kura mu para se wamfiri nsuo ne honhom mu anwo obi a ontumi nhyɛ ne Nyankopon ahenni mu. Die wo firi honam mu awo no yɛ honam na die wo firi honhom mu awo no yɛ honhom. Enso no manu nye wo nwanwa se meka ma kyerɛ wo se itwa se wo foforo. Amen. So betimi akan 9 no 10 11 no so eka ho. Nicodemus verse 9 no Nicodemus buase no se ebɛyɛ dɛn na yenum ayɛ hɔ. Yesu buase no se woyɛ Israel kyerɛkyerɛfo na wonim yenum meka akyerɛ wo no kura mu para se die yenim na yɛka na die yehunu na yedi ho adansie. Nanso munyi yen adansie no. Verse 12. 12 no to aso na fe end. Se meka mo mufam asem a munyi ni. Ebɛyɛ den na meka mo osoro nsem no. Yeah. Mo beji adie. Amen. Great. Yancho doc yancho Nicodemus nso ono so ni witness to say. Yeah. Many abes mark now this the very powerful so fi say ade ye na yedi ho adanse enti ye hyase ye hwe sene John kasa odi Yesu Kristo ho adanse ene aba be drew Nicodemus na yanhwe Nicodemus kakra Nicodemus na oye teacher ni ochirechire ni not just an ordinary teacher but oye very learned teacher and as Sahendri council of Sahendri no so no a member a very wealthy man and he on say is taking it from different social setup
say Yohania Bible dia dance here say or di wild honey na uhona na mabonte a ebi kura badwe say bia na dwemu ekra ekano. And so now onyame hom hyenam ehyenemu a odi onyankopon ho dance here. Ye hwemrante Nathaniel nomne Philip ne we no ordinary boys or money na mabonte. But this is a case a very respectable nobleman on also eba on also then a testimony ba. The Bible say anajono okoye because of the social status inti Sahindri for na nkasa na omo persecute Jesus inti as a ferry kakra wom say me ka council of Sahindri ho pa na me sim gengenge akọ Yesu ho awie inti anajono okoye na edusua kakra ho. Sometimes we should allow people meet Jesus in different ways. One say ye were truth bebre wo society mo your opinion Ben Casting or yes ni before be into politics, not just or yes a school teacher and the rest. Now baby a politics drew no ebia ni hawa no si back first no and tesa ya wa for no big politician Africa does one way president be Zambia or yes same day Adventist or mobile Ghana or call Prince Emmanuel ekwa sorrow ho some painful you won't painful be brea or makoma a woman yame but senior status ni we no onyankopon te ase ebia omumma senior every time bia sorry no tete woni we but God is also working on them. That's right. Let's go back to encounter Nicodemus and Jesus have here right from verse 2 John 3 verse 2 no and Nicodemus make a statement or say Rabbi we know that you are a teacher come from God, for no one can do these signs that you do unless God is with you. Yes. Then Nicodemus can say, sa miracles say yes why ni na no ono de amani gidi say onyame na asoma no. He has some faith in Jesus, but the full comprehension about Jesus. We say, ojina miracles na we who say yes Christo nyame na asoma no, but no who say yes Christo ankasa ne onyankopon prekope. That's right. Nti nkomodidie no ko so ama Yesu katre ne say ya wo obi emfiri honhom a enya ade a obetim ahyen wo soro ahenie nom. Wante ase na wo hwe conversation about between Yesu and Nicodemus. Jesus was being a bit rude, and I said, for some of us, no, and your taste answer na near castle, me social status is very high. So, may bow one or Johnny will be doing commona, who started Yima Mediani for where you call. But Bible, dear dance, say you share John 19 verse 39 Nicodemus abam Nicodemus etwaso na Yesu Kristo fo na chidifo no na Nicodemus eka ho dia me patre ne say adisuan ekire say once John it goes back to the first lesson or tre the entire or picky these stories at the bar the book of the Gospel of John also what troni nyina say ebema yenye gidie say Yes Christo eyo nyankopon ba na yes Christo so ne yebefa yebenya enkwagye. Sometimes there are some people are or more status in society omdwe so masua de omdwe so mo ya defo omdwe so mo some level bi enti enya de so mbro mo ase emo nyankopon. The Bible said this was a manner if I say in our social setting ebia he's a parliamentarian ebia or teacher he's a professor or university but by yesu wono ka kire say me Jesus wo ye o kirikire ni kase or brebre ne ho ase ema Yesu Kristo enti say ba nyamesoma is not only for just some social class be obia enuntina in the conversation with Nicodemus no and no nya the John 3:16 popular verse yenina yenim say whosoever onyankopon aba mo bia it doesn't matter your nationality it doesn't matter what class be bia wo bia no sa wo gin dia or you will say obejewo now we said there was some misconception at that time no
na Jewfo no omoje say you Jew need you already saved. And until they have program accepting Jesus, program accepting Jesus all so in Ameba and the rest no. They thought say a bank kwa yes crusade ya any amamam for na yes crusade na mo. But Jesus was telling Nicodemus say when it comes to salvation, everybody, you must die to self so that you can live in Christ. That's right. It doesn't matter what nationality, it doesn't matter say what SDM, it doesn't matter say ufie asofo no na wofio, it doesn't matter say ufri efia akonsafo na wom. Yesu aba mo bia. Na so bia individual eye no kwaje ho adwuma. Great. Madam Asem say yemre no so akona ni mu pa ye nti em say abusiafo ye de addition na ebetwe say next week the antimi ampie we mu nyina no ebesa aba next week addition anymore next week no yepese ye the testimony of the Samaritans ebehwe Yesu Kristo ko Samaria no so no adansidia epie free ho ba ye addition bi so ye very powerful pa nti se ne wode wo hahye we mu next week so share ye wa hase ye de no so e de bebram katwani na mema open chire enhira so kra e mai ejapa ye da wase ibusa ye mu se Yesu adansidi be ne ye di afa wo Nicodemus bai, Nathaniel bai, Philip bai, John osuboni no e bai. We ni onyankopon ba wo yi wiase boni nyina efiri ho. Menu mienu. E de Yesu yoka fa Kristo ho. Asempa be ne ye koka. Ejapa Yesu se mra Yesu me Yesu yensu ne mfa mobra. Ne yenkonko ka wo ho asem. Yenkoka se nyame aguama wo yi wiase boni nyina efiri ho keke. Ne yema nipa e hu nyame yensomo yeda wase so ama yakwa akwanya ne atimi apense pensense bi mu de yesrense mansema ya twen agu ahoma yisui enko sakra obi na emfa no mra wase nua na se de Philip kokate na Nathaniel wode no ba Kristo Yesu nche no we ne yesre sema de yaye entwe obi mra wo nche no menya nkwa ne avi Kristo Yesu de mu nti amen.